ama mani agye mroso ana mpacho wada Roma maka ni sei o hwa amre na oye tie kakra de na amre meba ha no nte sadamfo na ogege tata no na o ka amre bi amre na man kire ma anhwa bi no bente ase na binom betim kasa be kasa na kese be pese be kire se nya be sokura ke ni nyame a wo suri nso sokura we de usa we Dormaahene mfie apem ahensia aduanan 1640 ekoba Asantehene na wo ansa sasreku oye mre ohu mpanimfo we ole miniwa nuaba na osiso no me mantafo na atapanyini oni akonya okohu binim so ala atakuma no ni akonya saa de ekodi amanfo tim ankyare na oto binum babape yanyini binim babe kuma enam santi ema ekoye te se manana ne mo wotete te akwama monwene so yemu nso miensa ka akwama monwene so munnan ye se ye ma yemu nyeden tete ye free akwama monwene so ye ko nya na wase bebe frɛ ne nsawam ye free nsawam ye ko bo ye free bo ye ko asuonya asumeja ye free asumeja ye ko kumawu ye free kumawu ye ko sintreso ye free sintreso ye ko banso ye ko tentebepo o ma widiem abisim ye ko jamai ye ko asuofri Côte d'Ivoire enti anya de na nya won asa hon hene be oyede odidi he sintreso na konumi so wa ko mo no Côte d'Ivoire na ka say na oson na wahu emra ho bedru baabi a na beka na Asante no na sabia ni nyina na o hyen wana ase dan kirahene nse bi ngbe Asante kotoko ukuma apema apembeba na abono fo so hunim ho de be abono chene apem na bono chere o chena apem no na me kire nwumu we kekeke life and color wani nyina ne se emra ye koduru dankyira Dormaahene oso dankyira hene ono so saabia ono ne hyena se ba mienu baba nkontokwa non aggression part ye nuan ma Asantefo sa amre be wi na kese banye nipa ba ko ya kokuo bi ababoboboba ne baka be ho abom beti be ho free ntim jakari ho baka fe yi asembo asa wate ntim jakari ofa ne mane okoye de okogu okobo no ofe yi asembo emra sa ye nuanum a make ba se beti be ho free dan Ahene ne ba mane bi ba bu ye sa ma ko nsia nti na ya tie ho ne ye de ho de a sa mane no ye ne ba ba de ye ba bo so ntokpa mbo a man na ba ne hefo e Dormaahene ben tra ba bi o ya bu nsia say 0 ba 7 nana honin de besi kametima to aso 7-1 no what is say chechire besi bantu makrotia won te za asem no Dormaahene ya ne ma ne ba he nka Asantehene na oba he no ya de ye twa ne tihye o ni ti ne da so da Dormaahene na ni kete no oni onu anu mu no ba bia ye si enu nti sa asem na ode aba na nye ono nko na ye de to ho ye kumiensa matie Amanhene a be wosoro ya na yiri boko na ba boga Dormaahene gonja ho ene Ghana ba bia mente se ba Amanhene bi oni bi kun ye daba ko Amanhene miensa titentem mente bi da je Dormaahene na we life and color obri ye boa tem otie kenten otoso baako mboa
acha say won say no ba ko nya offenso tem ya onwa wa pebo so hene na Dormaahene na na ba ho no na oto so miensa no no ba ni giye uni ne ntia ba ni giye ya na na ba ko ogwa kwaje nchene nam ena atuduro na ohwe madodo no ba kwa ba ka kire na ede agba tabe nti emra bede ne tu fom no no ba ni age na nwa ba de ho ba kasa ba ko na odika no no wani age na mo me ka we nyina kire ho se ho abakosem ho ne fie mako emra ho pe ba bia tena no it take 250 years ahanu aduonum ansa na ho ba betena Dormaahene nkro hine bia ni ho timide ho hine kase etofom mboa na ho nka ho abakosem nti na binum twene ba frane say kompo anochi odua kum ebi wo ho kro ngokum awu na bi kumasi na nyeye baboa baka kumasi a na me kira nwase life and colored eya bajadwuma ya na obete emra ye duru ba bia a ba fra na Asantehene no sama di kana ka se na dankyirahene ne hweho kumasi fo no ba hye dankyirase na ba ne betwitwaja de ma dankyirahene akuma ase ne nso nse na ba sesa no ba do so nti wanse ba sesa no akuma ase ne anya kum baboa na ba ma so se na abadwuma ne ba yaw we are hene uni made no tinkenkane no ni memra wo uni bibia unso bibia me ka dia si ya ba ma so tete no ne ba penti ni ho penti no ba de ntwoma ne ye ba ma so ba de ntwoma ne kwama dankyirahene na ba de akwabada ne wana ba de penti Asantehene no na so ya Dormaahene na wa ya nwa semse no wonka na obebu hu abomfia na oduru ba bia na binim bede ba ho tete he bia de ne ho tete do Ghana ha ya Dormaahene nko en ba ho tete nana maka ne say awie nim se ne enti anwo ha de nim se chiame emra ye badwam no na oka Dormaahene abakosem na ese ba bi achi akakra tina ese sentene no nanti he sei manhia fie da bia bi okoshai be horum benkasa social media be horo Dormaahene yankasa na no kekeke ndi tumbako be ni onso ye be ya anti da bia beka ofenso hene odi muan ni nkwa obonna na ndini so ne Asantehene beka bom na be Dormaahene be de be di yeso oti sanka ho asem da o ka ne da bia nti krom ha mankasa OTUMFUOR se TUTU otoso bienu Asantehene wura prekope na wada Roma anso tie konya kase so na ni owodom no me mama no mpa no da na mbom nokre da bia se bi osua na yimfie wa niam o kan mente nte na ma yedin on san to ba ku fu fa mu on se be su mo babiro na ba ko pan nto ye on se si sei o ya be ya nti ban hwemu recordings aba social media ban hwemu se mesumatuma kabi on se ba ko nkan ye no on se pusu be na me Agyeman-Badu antoso mienu ma men ni troda mawu no ye nokre ni enkan ne ba onye nokra ben fa boso aboma mera papa Ghana fo nyina chawo na Ghana akwa animu na mama ye nokra dia oye nokra dia se ne ma kane se ne bibia nim no dia ene nso wa na ban hwemu se bibia bede yoye no aba yoya no minsura mako be duonu mankasa no on san kan ba ko fe Agyeman-Badu sa agi ba bia nambo ne ngina ha kan se Dormaahene ho wa bakosem ho bakosem no ne nkan ya na mboa ho bakosem kire sem fie aduo ahanu aduonum wo pe ba bia tena kosi se ho ba Dormaahene nkro
hene bia ni wo betima ka se ode ho hene etofom obi abeka na onye na okrefo eno ne nkae ni yanyina so yanim bi ne nkura ba ni nsa ba akopa ne ye yo ya onya ba akoya miensa onne nkoka ya asema bayi nti kikiri ni jaya obejai nka biu ni yanyina ya koya nim Asantemaya Jom Asantemaya se kosi bunu ahafo Jom Etie Asantehene nyina broni beka yene nyina Jom so waka Asantemaya na asante na bonima na wo ho a kire beye asante asante ne western asante enti eye bono ahafo asante mantam ase rawura to kan Etie no ne yakaza Asantemaya hia na kire ye nyina ye behia ama Asantemaya tumi ya dwendwene ho ahuseni Jom Etie ya ne nyine ba be hia matumi na dwendwene nsem ho so esiti Jom Aisha mu so Asantemaya mu nya mane eno ne kakraka e wo man Asantemaya mu nyina Jom Etie asante amane se inhye mu ne kese pa tumi pa kese pa no ene san hye mu Aisha mu so ne de hihye Asantemaya ne de ache nyinara Jom Aisha mu so amane ye de hihye ya ache nyane ye de tene no Jom Etie Kasem abai wa ye Bono region Bono East ena hafo Jom sin nanse abaka se mo ye Bono region Bono East ena ahafo Etie Asade we beba kwa nkroma penso Jom Etie asane we beba kwa nkroma penso no Etie Asante no Jom ena western asante no oyi ye odi ye Bono hafo region ena Jom puni de Bono ahafo region Etie nkroma no on piase mpro ka se Jom si samre no kwa nkoma obi anim se no mpa ya se mpo o kan se Etie me no Jom share me hihye no Ohini biara baabi owo bia ende ensesa se okosum baabi osom Jom ni biara ba bia o biara ensesa oso okosum ba bia na osom no Jom Etie aban dwuma ye se nkoso na eyinti no wo ye sa region Jom no ye sa ba mamuo nhye sa ba dwuma ba koso eno nti ena otie sa region obia no osum sikadwa bia ye te ko se ya Abraham region eno nche se wosum ha wo ye wonya fa ho die Jom biara na osom sikadwa ne se akoti sa region mantam na eno nche se onya fa ho die ana se won sum sikadwa bio Jom Etie ye ne ya se ye tiwa ye kasa no me kai mu nyinara Jom oso men kan che mo ka mo titru o mo ha o mo kasa no o kai o biara Jom Etie Jom ye ne mechu se chincha ye nshi obi so mesum ye Jom mecho ye nshi obi so o mesum ye Etie wonya sa wo sum sikadwa Jom ye nyira ye wonya sa wo sum sikadwa Etie Agyeman-Badu no odi Dormaahene no charge wo government boys school aha no so che me wo fa kwam chitu asa no ogodi Dormaahene Jom Etie no try the government boys school I say answer no okwa do mine obesu ache na kwa janse na okwa do mine Etie teacher government boys no try the government boys school o so ha Jom ha enu so ayansa na okwa no go ye Dormaahene se na okwa do mine Etie enra sa be bro champion ba na ye kom de patapa se ye ko na no so entwa hine no Jom nre ya na bro champion ba ya patapa enso eno antwa ahiye mu Etie sa tu okum Dormaahene kusi ma wo dwane ko wampam me na me ye Jom sabe opim so okum do ma kisima odwa ko wampam ona ye Etie wo ma wo mu dwane ko wampam no eye ne e penso Jom mo mu dwa ko wampam enye no enye penso ejidan Etie obi be so sesa abakose me wo ho Jom bakọsi ma ọwa ebi enim sẹ sẹyìn na esie ọ ọpin so pẹm so no adenti na nẹ obi so ọba pẹsisa no Jom Etie adenti na nẹ obi pẹsisa ọsisa no. Jom bi ne gas me kum Dormaahene kusi a wo se yo ya Jom ní ẹka kẹsì ẹkún dọ̀mà kùsì àgbẹ̀ náà yẹ ọ̀yà. Etie ẹ nọ kúrẹ́ ekun náà mpa. Jom kúrẹ́ ekun náà mpa. Etie Jom ekun náà mpa. wampam na mkota Jom pẹ́ẹ́n mu ẹ̀ẹ́nẹ́ di ẹsẹ̀ dọ̀mà nọ wọ́n pẹ́ẹ́n mu ẹ̀nu nkọ́tà yẹ. afedi Etie Jom anta ni pe ya ye di da Jom Etie. Etie ní gbogbo bebrebe. Jom
Senior Hantani Pay, I did die as me. Jump. ATI. Wow. Obia mani referee no sir. Jump. ATI. Ma obiara referee no ho. Ade asie de na asi abakosam de abakosam. Jump. ATI. Na nan ma sum me nyina wo mo ha wo mu nyina no ye ne wo mu ba hihye ne nyina papa. Jump. ATI. Buru na ke o mo sum na nan mo wa sum asia ya awu no. Ni nyina na ba hihye nyina papa. Ewu eduma se ba ATI. ne ba kwa chichire ho. Jump. Ma se ban ma hene ona man ba kwa chire ho. Biara ne wo betumi asi hene se ba ntwa hene amfana ma wo biara ne wo betumi. Jump. ATI. Ma biara ne wo betuma kusi hene ho. Jump. Mo fa puno region non kwa hye chire. Jump. Mo de puno region no region aso chief na se bono ko hye chire a bro e betwam. ATI. Puno east so me ka kire mo. Jump. East so ho so o ka ho asem. Ye ne eso a kire me no nyinara me hemfo ya mama hene ne yen. Jump. Mo yeso a kire re biara na hemfu no wo mu na ma hene ne wo mu. ATI. Gezati mo obi nya hene. Nyama ne e mo bi nya wa hene. Gezati mo obi nya hene. Regional house na aso won ye mfa gezati kwa ye start to try ya. Ahene e de ne so so a kire me mama. Jump. ATI. Jump. Ahini eni se wa fa amane kwa so no so atie Asantehene na gizet ni sa ka hisem no de enye ne didi hene. Jump. The pro is so obia so no ye wa bibia wo hwe ye. Jump. No is so bia ho no ye wure kire ho so wo hwe ye ho. Enya me pen so. Jump. OTUMFUOR so ababi open so dabi. Enya me pen so. Jump. So Wa so o be me bia me so me be ma e de me be se. ATI. enye ura pen so dabi da. Ensefuru na me ntimi nka. Jump. Enema ATI. no ntimi nka. Kansa be de tete me. Jump. ATI. Kansa be de tete me ensefuru na me ntimi. Jump. Yes, that is no nam fear wu no mu nti. Nti nsem mfata ho ne de onka. ATI. Da mo nya hene di na se mu nim nyansa mo ntombo ase me yemfa ma ne nka ase no ma. ATI. Eh wa se de so be amane na dia amane akasa. Jump. ATI. Ajare manana mo ti dai committee na abo him pesa o reconstitute bio. Jump. ATI. OTUMFUOR se men kan chiro. Standing committee Asantehene council. Standing committee no. O pese o san hye no. Jump. ATI. Bono East ahafo regions ni nyina ze OSEI nya representative for na afọ ye koso wo bono enkura wo so wo se ye pagya ye nyina e be ma ye le be pagya ye nyina me akọ. Ama point na mra ye sa standing committee no. Ni hye regions ni mo ele ya hye mo no. Bono East ahafo Ashanti region. Omu nyina o se ye nipa besio anan. ATI. Jape from Drobo na asase so no ote. Jump. Drobo hene oti Japo kurom asase so. Na se me 1948 na me wo pagya o Drobo. Drobo 1948 na kwam tutu pagya no. Jump. Oni me bede a. ATI. Ni bi ankwanta nyina ne pagya mu dako. Jump. Na wo so pagya Jape from a wo se e de nti no an kan che. Na wo Asantehene pagya na na so pagya Japo kuma wo ti na asase so. Was the identity na yanka nchi. ATI. Kunsi happy. Eni so yani tunsi ase. E Jape from that 18 ya pagya no. Jump. Ti ase Japo kuma wo ko tu no asase no so no. Identity na pagya no. Eno so dia no. Ne no enu firi hene. Jump. Ama kwata ka se puno ene ye nkonko aso. Wa na bi obi ya akwa. No ka so bi ba. ATI. Ya no kwata ka se po ye nkonko aso. Obi afo obi anya akwa. Aha wo ba ye hu so ye hene ni wa ye mesho ase ma obi wo aja wa ajo. ATI. Oba be ma hene. No wa wo shenku aso no se ne. Hwan na e mo bia ya akwa. ATI. Aha wo ba ye ni yesu so me Asantehene me so se me hene. Aha oba Asantehene no amu. Ya me so. Ma mu ye dro. O ma mo ye. Jump. Na wa ase no. Na wo tra wa ka se me bring obi mashimase. Na wa tra ka se de memple na mum obi emra mashimase ne se ma hene na open na emo no. Jump. Enkura wo ho nyina wo se me pagya ye nyina. Brekum ni no oto. Ya wo mu ko meeting
there what Ejawa. As you can tell, and crowd factors or Peter woman, Peter woman, among Nasumay, one on Cassette Brandavayaqua, or Peter of Noya Mine. Maybe Peter Palma, the more you drop. Now, me from in Fianaqua, Miss Peter, the more you drop. No, Peter, Yamana, mine, and a man in Moya Juno. What was on when the Papa Mayor Wapua? What's be that? Oh, Bandayana, somehow. No, and the Banda, Omina, Hanomus, and no more than Hanomus. Who's I may one and somehow. And in their friend Western Santino, Omina, Hanomus. Dormaahene, Nina, and the Patapamo de piano, Patapa. And so here. A mine quite yourself in oh, yeah. Am I in a papa somewhere? My boy, a mine, I can see. Mampoine, a dancing day, but quite performing Nana, dropping. I can see. We have Kumawu, Ominana. Omunina ni ti ranjin e wa si if I was here run on na wo ni baba ko so nya run ma me de o ye de na ahemfo akese ntise e ti ewura nchen e wa si na ni baba ko o so mu na tra ba bi e o de ye do ye de Onya wo de tra ho na ya friend to asem na tra wa bi tra I was here, Chassis. Standing committee, Chassis, no recommendation. Mingo, Tiaka, or some Pejaw. Don't force standing committee in a shen of Fura, on Betras in my human, Gratia come one, Omufata, say the Pejo, among my Eguno, and Famna, and Campun General. Oh, yeah, no much matter one not becoming here, no more to do our region. Bono is the suit, Yacha coming in us or Bahini, yes, you're not on to so, other Miranda, the woman, if you also so better. Dear Omo here also Pedro more now, so Pedro no survive. We are now some pack, Bama do a kind of happy. John. I'm a kind of anonymous, you're free of one, Asantehene. Nana OTUMFUOR se men kan kyerem no kan mo se mo refi mo ho a Asantehene eda ho etiase wa wo tie akonya so hu wo mu na so ni panim gaza se wuntime nkom Asantehene fama akonya to na obi biara tie akonya so ehu wo mu wuntime nkom Asantehene de akonya to ho na ko be Went me up on one bomb, I'm off the Asantehene said they trouble the idea. Went me up on one more for the other president. And my cousin, a year. I wouldn't ask Asantehene, not no skip. Went me up on one more for dear. So no me di kan e de ho ba for de twimba kodua e no ba for de asanso kofo o no ba for de nanan bi mo ankasa mo nananom e de ho ba for de e ko sa e ko pa ze mo antimi anya sa dia na wo fata sa otra konya so na so ya nyanto na ya ma aduane na aye de ya ko ya aduane se e de aduane na ya aye aduane ya aye do ya kukodro e de kuma Asantehene mo makukodro pa e de kuma Asantehene no ira OTUMFUOR se men kan kyerem wo kai mo hwe ni ye di kopim no nyina ye bi kai mo di kopim nyina ye bi o musaye sumpa a me na basu na ba beto aso mure fi o otamo ya woni ni afra ne wan so ye bi ya sa to oni ni afra ne wa ofenso omso mu ye bi fa ye bin azan ye ba adan ye de ye be ye so se be hwe ni aka no frɛ no ye na nanom ye bi aduru ye so adenti ye so ye pen so se be hwe ni aka no frɛ no so me kai mo Asantehene da tiase na ye no na wo se kuma skega Asantehene etiase na tiase dia
na ye na said say on was your kuma sikadwa Onya se bibia this OTUMFUOR ka this OTUMFUOR ka nya se bibia this OTUMFUOR aka no Chebo ko dia waka wanga so ko busa Asantehene but you was na nam de mo be ma chema ko dia ba ya was na ma pagya me nsa me de mo mbo afode ma Asantehene wan ko so ko busa sikadwa ansa dabi asem da monma ene se wo be gina ho aka pempa me hu so waka ntu wo kan na nokura na ho ye hia na ye de sam no da wa na srem mum pamu na mun kanu kure na enna ho na munya ise ko busa munya sa ko kudro no na wo kan kire mo ni sa ko kudro ndi afa ko nyanto na ko ni empedi obetumi akwa mai